Me Mary Gyasi. Mekura me nsam Bible yi. Mekura me nsam Bible yi. Sɛ asɛm a mereka yi. Sɛ asɛm a mereka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nim. Kontompo nim. Onyame boa me. Onyame boa me. Out there in court. Yo, ɔbaa pa, awiei a wode w'asɛm abɛdan so mpa nkɔmmɔ, Takyiman, Sunyani Station, deɛ na asi? Mepakyɛw mefiri Nkoranza Bonsu. 2015 ɛna me ne abranteɛ a yɛfrɛ no Evans Owusu Seleboe tenaeɛ. Na yɛtenaeɛ no bɛyɛ 2017 na mekɔ sua adwuma wɔ Bonsu nti me madam tu kwan nti no ɛma me tena fie 2 years. Nti 2021 na mesan baa Nkoranza sɛ meba aba abɛtoa m'adwuma so nti na me Na biako. sereasereɛ no ɛne sɛn? Deɛ a, asɛm no a wode baa no ho sereɛ anaa ho anigye? Mebakyɛw daabi. Yoo, ka sɛ. Mebakyɛw, nti hɔ na medi akɔneaba anaa mekɔ basa nti wɔto lɔre faa mu na Barima no a me ne no te no, ɛyɛ Evans, ɔkaa sɛ seesei kaa sika no bo ayɛ den nti menyɛ na ɔnkɔ han dan ma me wɔ Nkoranza na mese mate. Nti ɔkɔ han dan no ma me ma dan no nyampa anka next month na matena mu one year. Nti dan no mu no mete mu mekɔ adwuma a Fiada na maba Bonsu maba ne hɔ nom. Nti yɛdi Buronya wieɛ yɛkɔ ne wɔfa ayie wɔ Dɔtobaa. Nna mekɔtsee hɔnom sɛ ah, saa Evans no obi awo wɔ kurow mu ha sei a ɔammbɔ me amanneɛ a ɔne girl no ne tse Techiman ha sei. Girl no, ɔmo nyina, yɛn nyina yɛfiri Bonsu na girl no na ɔmaame deɛ tse Techiman ha sei. Ntsi metseɛ no, mebisa no, mebisa no na ɔno ka kyerɛ me sɛ ah, mepɛ sɛ ɔnka nkyerɛ me. Nna mese ah, me ne wo ne tse na sɛ asɛm bi sei aba a, woammɔ me amanneɛ na mebisa wo a, sei na woka kyerɛ me. Na wonim sɛ wompɛ me a, kɔsu me ma m'abusuafoɔ. Na adɛn, wayɛ wo ho adeɛ? Mepakyɛw, Wo ne no daabi. atwe mpena anya sɛn? Nine years. Nine years, mpena twe moto yɛ mo dɛ, twe mpena nine years. Afei na ɔne obi akɔ wɔ ɔmɛsu mu, kyerɛ mu ɛ. Hɔnom no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔnya nyɛɛ me ho adeɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔsum me. Yoo, nti kyerɛ sɛ we a wawe wo no nyinaa, wawe wo free. Na me sɛ waka a mate. Nti hɔ no, ɛma me so me kɔfa beema afoforɔ. Ɛmmo. Me kɔfa beema afoforɔ no na ɔbɛhuuiɛ na ɔbɔ dua sɛ wɔn Hwɛ. ahan dan ama me, atɔ matrɛse ama na makɔfa beema afoforɔ a ɔbɔ me dua. Na yɛkɔɛ yɛkɔtu dua no na ɔmo bisa me Bosom sɛ. bɛn ne mode bɔ dua yi? Mpakyɛw, Tom. Fletom. Ee, hwan nya? Ɛna pampo. Nti hɔnom no, nna wɔbisa me sɛ, Hwan na ɛhan dan no ma? Nna mese, O, me ne no te no, even though ɔno na ɔhan dan ma, ɛtɔ biribiara ma me. Nna wɔse, Adɛn nti a mempɛ no bio a mamfa ne dan amma? Nna mese, O, wanka sɛ ɔgye, nka ɔkaa sɛ ɔgye a, nka ɛnneɛ me ne mennim kwan a mede no bɛyɛ deɛ ɛbɛfa so. Nti hɔ no, wɔbua me fo ma mepata no 20 million. Nti 20 million no oyi me so 5 cedis pɛ na ɔgyee sika. Afei deɛ awiei a ɔse dan no a ɔahan ma me no ɛne matress no ɔɔgye. Na mede no kɔɔ human right hɔ nom. Wonse mɛɛma yi bi nso kena wo matress no a watɔ ama wo ɔgye n'adeɛ. Mepakyɛw aane. Yo. Nti ɛma mede no kɔɔ human right hɔ nom na ɔmo flɛɛ yɛ. First day no deɛ wantie ama yɛanyɛ dɛ yɛanka asɛm na ɔse dua no gyesɛ yɛkɔtu ba na yɛkɔtu bɛɛ. Nti Monday no na me ne no yɛkɔ hɔ nom. Yɛkɔ hɔ nom a ɔse dan no deɛ ɔde kyɛ me. Na matress no deɛ ɔka sɛ ɔde bɛkyɛ me a ɔboa. Nti na term biara ɔba hɔ nom a dedesɛm ne wei na fiewura no de to m'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔde me balance ma me na menkɔ pɛ dan foforɔ. Me nso na aka 2 months na mapɔn me na mese saa deɛ a dan no meka sɛ mehwehwɛ bi a mete fie saa mɛkyɛ nti no saa deɛ a mɛsan aba Bonsu na 2 months na aka no madi akɔneaba nti ɛma mekɔfefaa nneɛma ne matress nyina de aba me fie. Nora na human right foɔ no frɛ me sɛ Evans na asɛl aba wɔn hɔ nom sɛ mabɛfa nneɛma a mese memfa matress no ma na meka kyerɛ wɔn sɛ matress no deɛ meka sɛ mede bɛma no a na ɔyɛ dɛn na meboa memfa mma no da nti mpakyɛw ɛno nti a mebɛɛ. Nti wo matress no nti na wobaeɛ anaasɛ? Nna mepɛ sɛ wɔsare sum me efisɛ nine years me ne no ayɛ dɛn me ne no abere. 9 years no a wo ne no twe mpena moyɛ abortion wɔ mu? Ka nokorɛ o. Mepakyɛw daabi yɛ nyinsɛn na ɔmo kɔyɛ me D&C. But wo ne no ni anwo? Mepakyɛw daabi. Ɛna wasan wo ho ayɛ trespassing Mepakyɛw. akɔfa ɔbaa foforɔ ne no awo na ɔno wayɛ ne ho adeɛ. Mepakyɛw asɛm yi no siiɛ no edii ne tree weeks o sɛ ne month pɛpɛpɛ na ɔbɛyɛɛ girl no ho adeɛ wɔ Bonsu. Nti seesei wo no wa use wo. Mepakyɛw. Yɛntete mfiri mu ɛ nine years no deɛ yɛmfa nsɛ naawɔtwe biara na wɔwe wo sɛn na yɛn calculate deɛ wawe wo a ɔde awe wo akɔduro ee ɛmaayewa yi twe mpena nine years na yɛ a na moadwene nyɛ anaa ɛdeɛ nti na wosusu sɛ Evans no ɔbɛyɛ wo saa sɛ ɔne wo bɛtena saa wɔnwale wo na ɔbɛyɛ wo saa wommu adeɛ anaa wo ne ne te na ɔha no. Mpakyɛw daabi. Nti wo nsu sɛ deɛ ntia na ɔse wo ma no na wanwo ama no. Okay meyɛ sure sɛ ɛno so bɛka. Aah ɔkaa sɛ wo ma no. Daabi na ɛba no a na asɛe no ahaa. Wo ne no nyinsɛn a na asɛe. Mepakyɛw aah. Ɛna oyi faa wo ho. Mepakyɛw aah. Yɛ a ɔyɛ assembly man. Mepakyɛw aah. Ɛwɔ nkora Bonsu. Bonsu. Bonsu electoral area. Mepakyɛw aah. Ah. Ei! Evans. Na adɛn nti na wo nso wo ne bɛrima seesei a na wokɔfaa bi saa? Na wɔ mpena no dada? Mepakyɛw dabi na nyɛ me mpena no but mete asɛm no a Bɛte mebisa. bɛn? Bɛte bɛn? Mepakyɛw mete asɛm no a mebisa no no na anka ebia mekɔɛ no fine. Woyɛ akwadaa koraa mpo a, baabi a anaasɛ panyin a wɔde wo asi no, ebia meteɛ na mebɛbisa, ebia Mary, ebia asi awie, anaasɛ ɛwɔ sɛ woyɛ dɛn, woka asɛm bi a ɛyɛ dɛn, ɛbɛtumi ama akoma bɛyɛ sɛnea ɔka kyerɛɛ me sɛ mepɛ sɛ menka nkyerɛ. Bɛn? Wadi adwuma. Mpakyɛ ɔyɛ community police. Ɔyɛ community police. Mpakyɛ. Na ɛneɛ ɔno ɔntɔ matrɛs mma wo ɛ. Na ɔno deɛ obi matrɛs a wɔrewe wo so no sɛ ɔno nso ɛbɛyɛ obi Bea ya. a mepakyɛw bɔɛ no yɛkɔtu ne nyinaa ka no mepakyɛw. W'akura baabo ɛɛ bɛn no ɔbaa hɔ a ɔbɛwee wo mpa no so. Mepakyɛw. Ɔde eeii hele hele wa wa ɔbɛwee wo mpa no so. Wa wawe wo dodoɔ sɛn me ba. Mo nso meda agonɔ so no na momma momma me nna agonɔ so nyɛ ne prosumotin. Me ba yi, ka nokorɛ kyerɛ wo maame, woate? Woahu sɛ woakura Bible, nti biribiara ni a, na yɛahwɛ kwan a yɛbɛfa so ate. Wawe wo dodoɔ sɛn? Awe dodoɔ sɛn? Ka nokorɛ o. Piesie, ɔbaa fɛɛfɛ, ka nokorɛ, woate? Seesei bɛn no wawe wo sɛn wɔ mpa no so, wadaworoma? Haa? Motena a moanya sɛn, wo ne bɛn no? Mepakyɛw, wei ending of April ahaa. April yi ara ending. Mepakyɛw aa. Ɛna wo ne no atena. Mepakyɛw aa. Na wɔ wɔ wɔbugu mu. Ɔbaa na abɛwe wo. Obi matress abɛbɔ wo dua mu wɔ so. Hey, ɛba asere. Wakae style no wahu. Ɛyɛ wai ɔsoro ne wo boafo Nyame bɛkyerɛ. Nti seesei matress Evans no asɛm Honourable Evans Honourable Evans Owusu Assembly member Bonsu ɛyɛ crown. Wo ne ɔbaa twe mpena nine years na atɔ matress ama no na wo akɔfa obi ne no awo na akwadaa no nso agyae no asɛ wogye wo matress a ɛyɛ crown koraa yɛse yɛfrɛ wo a womfa fa wo phone no na yɛmusa wo nine years ah ɛyɛ deɛ bɛn.